Eji arefo yeda so ewo menhia enyi asenkutua. Bantamahene yana na Owusu Amankwatia a wotoso nsia ono eno no. Oye sahene a wodi sanim ewo Asante mantem hakumase a enye asenkutua. Otumfo sahene no na owo nso ewo Fekuo a efrensi Kontire Fekuo mu eno enanana Owusu Amankwatia wotoso ensia wo ono so ene ne dom ena wonmo atu atene a wonmo adru dwabona ase a eye dwabrum ha wonmo kono akotena ase eno nti se de ye no ene NYANSAPO ye kono special so nkokra ese kire ne yemamu ema yahwefo ehu yiye pa na ye adom na ye de wonmo kokotena ase wi a ye behwe se ye benya Fekuo no mu nipa bi na afei ye ne wonmo di nkomo na wonmo atu wonmo no mutuo na afei wonmo akire ye Kontire Fekuo no na sekire pa na bose pa ene wonu dwumadi titiriwa womudi ede eboa ye ne nansi okruwi ene obrare maso Asante hene otumfo se tutu otosumi Sawsha nana Owusu Amankwatia wotoso ensia Bantamahene no oye sahene sadom o Fekuo ya fensi Kontire Fekuo no no wono ena wadu dwabona ase a wode anidie ene buode ma nananma obeto wo mo achiachi wo mako ansana onu emu nso akope nakonya wo akotena so sami sawsha ebradu se ode anidie edebre Asante hene na afei oba na obechia ne hene ewo kwase hene no ene hu se wono mo etoato so a wono na echiachia wo mo eba ne sanso ne hu trede hene enso ewu mu a ono so eba na waba bechia bi afei woba hema na anu ya udi ni finhia edu enum ewo akonya so wono nyina ene o mato santena wono mo chia yewura igiri se sahene ono so edi so a enche ono so beba na waba ababechia Asante hene otumfo wose tutu a otoso emien ansa na owie na okotena se NYANSAPO kwan bia so ebebo apini no na yahwesi benya ne Fekuo no nipa bi na ye no mo adi enko amache bare wonmo nyina etoato so bia wonmo eba bechia Yewura amache bale eno so na achia sisia no nti se de kan na hemfo no ene aba ahemafo no wono mo etoato aso a ene enchia na uba bedru a wo ba bia wo so gina adon nsa na so ikotubi sa na obo mu ase sabri ena okofo na nkasa sadom sahene no obekuma ase anom a yewura Bantamahene nana Owusu Amankwatia a wotoso ensia won uniche ye na pretua na ya kwado ntuma na ginituo sani amakwan edwaba kiremu ne se oye sahene obi nim de woni tirim tie makwan emanfatuo ene akode enko opimso anim ye yini nyina na ntuma no kura ne ya mwakwa ha ye furumati ade abomu abrafo no hwe se obeye sani ema we nyina anza na owi a ya makwan wako mekai na nsemu akoside na obechi awieye na afei akoye aye asesem otumfo abrafo no tutuo na Bantamahene so na abrafo obudu obati no mo so to na chese efie ho na akoye nikasem afei ene wa ya amamre na wi a oguso a woko na akwakwati afei di abrafo hu se bibia ni ne ho into the warrior of the Kumase kingdom ko na kona kwatia
Bantamahene ena achia ewie no opanyini emebi atwamu obeye kumase Asante kotoko bobokuni no apono na tu ni bo ni se omefa no medi anim no wonhwe ne penso ena mobehwa ekoye ntini wase wo Ghana anuma akra sofu ko bobo ko no kunni ba ko na odi tintima wo mu Charles Taylor obo modern na okofa no o no sa akroma wo ho akoko ede be pie mo de be she hotel president honma na enye asemketo ama obesi akan ede ma akotoko no obebo apen sa atam ne mfinsia bebre na kotoko entini enye ligia obetini beboaye e ma akotoko eji league enti ono so obo no modern aso Asante men yie pa the presence of TOP arfo sabre se wo hye fa yedre ya we eye Kontire Fekuo na Kontire Fekuo no de odi kan nana ajedu kumanin amache bare mrewadwa afei nana tredehene nana nkare kuma hene afei nana Amankwatia a wotoso nsia Bantamahene nana kusi Japan brefo adaboahene nana tim mare toase hene nana nkare kuma ana afei nana apensa kwa ana afei kwa ngoma hene no nana enkansa daako amache bare chiame ono so eka ho wonum nyina na wonum atwa hia wonum Kontire Fekuo no na ni nyina mu no Bantamahene na jese wo ye Kontire Fekuo no wonum etiteni ye kwawe na yarase betimi ne na Bantamahene edi enkomo a ayefo nyame enche ade NYANSAPO kasamfanyini yeguso ayesane no badwemba kwa so de mamo yatwa ye Kontire Fekuo no yatremo na nanom ayemfa ene wonum ba ye ya wonum ewo adwamu nanso sabia kroto sante kotoko bese ka kum ye gine kokua numu yenya nananom ebi ewo hanom epese no omudi nkomotiawa na afeye ye de adwenkyere di firi omo nti yenko na ye ne nana baako enkodi nkomo nana wadawma ye mo akwa baba NYANSAPO kasam yo meje so nana wadawma ni de ni abrase mu udi nyina wo de betu dwama e fe me nana jedu kumanyini a otoso nan amache balehene for na ye se ye ne amache barehene ene ebedi nkomo nana Kontire Fekuo mujuma de titiri pa ne se ya akofo otufo ni Kontire ni Kontihene ni Kontire ne Baffour Bantamahene ene dikai etuo nso awo ho na tuba so na Kontire Fekuo no ya wo ho ye bo yewura ho ban ya akofo ya abama akotufo ni sojafo ne Zenkamo ya asrafo. Ya asrafo, Fwese Asante asrafo no eno no. Nana ene akwaside ade kase de twato. Yase ane afia no ahia wadano makakra be na ode beto o manfo ani. De be so ka che bia be mo bia fishia pa. Ya ka che na mo se o mo afi e be ko na wie ya na san kwanhia doso. Obi bia nya abotre. Na on ton boase o ablabom obi a nyene ho so nya adwuma se be ya Ghana e be ka Asante bia ka Ghana nyina enti a chia obi bia mo obi bia so fichapa na asena ayefo o ka Kontire Fekuo no ho na wakyeremu wotai titiru ni dwumadi a ya nananom Kontire Fekuo wo mu di ede ebo Asanteman etintin ni ti a wo mu nyina ne se wonom te se asrafo ema opemso otumfo osetutu de nese okrawe ene obrawe ngoma so midi ane abusiapani Owusu aduomi ha NYANSAPO kasamfonyini yama mumo ene hwe na eno amanyefo no nyina bai ahemfo abrempo akunni eniti ene atuturo amanhe abahema centrofo yenso ye beka ho bi a ye behweye Asante fraka na meka ho asem no ena edi ehunu opemso amanmu so a wasori na ese adenkono no aha ena ye di nyina edi AC bedi ka kire odada se finhia wo ha ene miensa achimi afei ena akwaside ene brunya etabidi ehia bi
na kese intense sa ema no enyeyi ewo ehono aha nyansapo kasa funyi so yede mbesi wa ha no na yadamase na yahwe anim se fi champion mienu ene aduonu nyansa edi anim no ene na nyina ebekọ kama Arafo yede tumwanimu anopai se akwaside ade kase de twa to vision mienu ene aduonu mienu ene na yede eba awie na asakwa ya abakwasem fense vision be se wo ha ene miensa achinie afei na akwaside a esa ni bronyada ehia no ebi aba enta ensi enti ene akwaya abakwasem a obi oba bibia no ebe kasa abakwasem ne twere ho aha ene nyansapo samre opemso ne nesi okrowe ene obrawe ngoma so tumfo se tutu wama ne muso edie ne nyansapo aha ena yenso yede mu ebesie nyama mu nyina afinhia pa na yaka ache mo se nyame yadma finhia mpimienu ene aduonu miensa yebesi mu no yebesa aba no pabene so yaba no okukudam afedie aha ene yedi musie ma mu nyina mo ene hwemidin ene abusia pani Owusu atiumi Adenti ni ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra panyini wontena fie ema aseduamfo blani pie firi Bantamahene se pin enye nkwandewa na yesotro no ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am awotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa odawro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben antima nyina ni mu ampata na wo yade ya